ajemensam wo prem to bre ekasebo ensam ahodo ayede enam no wo kɔ yententa kɛse no ɛso a ɛyɛ DLFM.online.com sadanso ana yɛn social media handles ne nyina no ɛwia yi ensam no enam so wo betimi download yɛn tuning app no a wo so betimi anya yɛn ɛwɔ hono a app no so no ɛyɛ DLFM 106.9 na wo so wo de message etimi ato ho na wo so watimi ahwɛ bi na yɛn Facebook no so awia yi ye beje comment no wo bra ye stream live wo Facebook no eso DLFM 106.9 awia yi ensam ahodo a ye de enam sekasebo no de bedi mu akuti bi ene se ye beko abeka na wopani bi a wanya mfinhia aduonum abeto dwa se wone na yire ede ntokwakyane asom anka wokum na yire na wabra na yire etimeje ne ho dwa na ye no wo kire se aye ne ya pa enu nti abeto dwa se wokum ne ho a emunsam abeka la pass ene ne potamo wo betimu nsam ye bebo ede awura fimfie matanum e ba kopie mu e wa pam jansen honom le si ameka se aye MiPROMO bus ba ko ene ja kotom na wonom susu se yade a ewi ena afinsu acid na aya wo mkofa ye de gu bus ne mu enam so emeja akotom ye de mu kire mu baba besom okase bo no emu ye be kwa sante mantam so a na krobia refra sante kotokohene otumfo se tutu abebio wode atudwa akire mu se sika entimi ntoni nyansa wobra wote akonya so ese asantema wura eno so emunsam kaseboyi wo bete Simon ose mensa eye ukopie mu asantema ntemo ono no yo asantema ntemo suafo akasa ye kire mu a Ghana fo ahodo am tototo abo ede hye tuturu mo papai eye odumja adwumayefo na somo no enya na mo pa ne sete no sa na mo kankan no munya atu na wotwe atwa mu no ana wosoafo a wohwe ensase ene wo bo ade gudie eso yewura Samuel Abuginapo ene aban no kan bo mu a apieti kurofoforo ya tekire de ama wo mo no yekobi ano ede ma wo mo na wi akire no ensem bi abeto mo ntre so a na wo manfo no ekirem se anhwa eda ne kra no wo mo nkonkotenam na eno achi ana Fatima tu Abubakar awo no woye wosoafo abo ne de se information wo mehwe so wo de ensem bi abeto dwa na wo manfo no asa babiem akwese terminator part 4 was I'll be back. Womo baya womo kire se ensam a minister no ekan no enchirechire mu no enye sa na tie etesen kaseboy emunsam wo bete Fatima tu Abubakar ya chase Okogyeabour de ne ho nsam atudye mu ono ena ye osoafo a okokohwe o manga ne ama ne boso na ono so akasa ekire mu a apiatefo sade o mani abere kasa ene ne ama aban de ayama wo no no in fact e ha ne papa kaseboy ye de mo kire mu baba besomo sadanso ana aban lawyer pani Godfred Ebo Adame wode atudwa akirem se kwan ya wo my Ghana ye betimi afa so na pro ye ne kankan corruption krono a ye bo no aban mu ye betimi ato ase no eye sebio ahofama wodo aye de so mo man eno nkwa ne betimi ato ase chairperson at the electoral commission eye Jemensa wakasa ekirem a o mana ye wo mu nene na Ghana nyina wono mo hya ase aye exercise kese se obi opese okokotwere de den na se wanya mfihya ne dun wotwe na kokoto aba no ene o ma bie krata mu de ato onom na se dumso akoso dumso ankoso edin no onom betwere ye beko apoye mantam so a mene wo kasai mampani akufo ado wabo maame a ne din edi Victoria edu edi se wono wonkoye abansi anamu e wo biri mu central mense mo apoye mantam a eno so emunsam kasebo ye de ebabesom won nsam no pika we ho anahwia yi ya gebre sibre aye beken kansam no na ye de ama Ghana fo nyina ese agemensam wo prem to bre ekasebo ensam no ye de namwe mu a etise kono ho odumase TV po ene esro na ye body ewura nkofo kam ye body ewura nkofo adwumam efie na ye bo ede ewura empase a ye sene kasebo enso nkonsuo ensam wo ye de enam no sebe sawokoto sa aboa kraman wo si apata so a empanisi wodasani ana ede no esi ho eno nti enahwie sa kasebo no ebe ye woda yemfa eho aseda ema pem so word Ghana wonom eye dwumaku a womo eba yei dwumadie bi a wudie se ye ceremony anase event no yema ase ye nika yema enimonyam so etimi ebem eno nti se eba exquisite collections of souvenirs a eye pem so word Ghana wo behu wo matera ye no ewo kokomlemle ewo nkran ha wo ben ATTC bomode so be frɛ wonom 0244 622 494 0244 622 494 Pensword Ghana yema enimonyam etimi ba abusuam esan dwumadi a wonu omo edie no enti abusua wonom ene adwumako a
ene awia yi wabo ya dontresa akenkanfo mjenu yemu jansrama egu enkrata no so na yempuru etiefo emusie ese Ganja Boys edia mejeso eye Gangster Katia Nhyiraba Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy DL News. na yansamu akwaba na yesheka sebono ase yesheka sebono ase amawo a yeshase ade free abeka ewo enkra pompode mantam ha na menewo ekasa yi wopani bi a edia yensaka eye Collins Jones amanebo ne echirem se wanya emfisia aduonum 50 years menewo kasa wono ankasa wakwahye dem atwaja ade ato wono ankasa ne mu a wahye adane nso na wato yanom ewo ense aduo na ne nyina no ene se ene obra na ade beche ene brada anopai anadwei ana manebo ne chirem so wono ankasa na yire awore nete ani di ede Martina Jones mentime ho ase esiye ewo montem ewo dem na eno ana abrante ade di ede Collins Jones no wokofa abewoma ene wo ye na adwe senka wo ku na yire ne kura anadwei ana nyame eye adom obra wo so na yire ne kwon a wo mia no ekunu no wo ba no etimegye ne ho ema wo ma ne de wo de bo ne kakra na wabra woye na adwe se wo bechim awuraba ne kon ekunu no ana awuraba na hode foforo ba ne mu a wotime eje ne ho edi free eye ni kunu eye Collins Jones ne nsam a wo pie ye edwane ye ekobọ no ho adwa ewo police station bia wonum echirem se ewa beka ene ne mpotam na wabra waje ne ho koye no abrante no susu se de yesi aye no anhwa na apolisifu abeche no na se bi mpanisi mekum na mawubidie enye mensam na no na abrante no wabra wo ho se na yire no emra wo body tiri wo posi wo bekunu na so wantimi ankono ama awuraba no atimi agye ne ho adwane no wono ankasa akwahye damu a walo ko no ho na wodi petro egu no ho a wotwaja eto wono ankasa ne mu a mene wo kasa yi wa hwedworo be ewo abeka ene ne potam na awehu semwe eto odwa no ana ensamtrofo ene Martina Jones awuraba abere wo kasa yi anka ne kunu ema na to yanom ewo ensedo no edi enkomo na ebusua ba ye Facebook no eso a ene video no eda so awuraba no ana kyerese wo kyerɛkyerɛ ensemu na wo hwɛ bandage a ebo no mama so a na kyerese nka brante nka wo kunu anesa wotim se wa papa na mama so nyina kyerese enya asam keto nyankopɔn ko a ana edi maame ne ho afofi a mena wo kasa wo kyerɛkyerɛ ensemu wo ba ye Facebook no so a video no eda so eya wrɛ hosem pa se wo befa wo ma ache wo yire ahye dem na adwe se wo bo na kuno eya wrɛ hosem pa ye Facebook no video no eda so na wo bra wo ne ensamtrofo kasa na wo kyerem se ene anadwi wabra na ade ba beche ebradan no wanhu de esiye ana woni bone kropote a wode aye ni kru no de ohu ya ne se ni kru no atwe eye woma afiri empase se ebra wo mokwa akoda no na abrante na bonitiri mu pose ene wobeku na yire no kra ansa na ade ache eno nti wodi nkan ema eye woma no ekotwe wo mo ewo mparase na no na wotwe pie ya kire se kikiri ne sha ase no nyankopɔ de ahode foforo hye awuraba ne mu a wotime agye ne ho nanso se bio emejan de kakra agufom firi se wode woma no ekwari awuraba no mama so a kire se apai se eto na no na wobra esi ye no na wonom ema miensa ana na edada mo honom na womo ehu bi na no na kwada de ba ko woka de a kire no mama se mama mihu se na dada wode woma no eba beto emparase na menim se ja wo beya bemduro wodam hode a wontime nkire eno nti wobra ntokwa ne hyase na kwada no de wo hu de ko so ni hina na wo ba ye Facebook no so a awrehu we aya no pictures and videos of inogan wo hwenhwe ana we wani so a enya de se ebetimi aye na Martina Jones wo bra wo kire na kosem no mama yentie kakra ekwan ya ofa so a wo je ne ho edi free ni kunu nsam a mena wo kasa ni kunu ade ho abufuo etwe eja ato wono ankasa no humu a wahye ne ho akunu ho no mama yentie emusam ekakra menye ne hwe se bia BBC ene ebeba ne tiri ewia no ho no no akolai ahu wo ma ne hye
akonya na se but odi kire me na mbisa ni se Kendra we afiri e no si onimu na dada na de shell na mbisa ni se odi be de no si ebia na odi be ko ejuma nti che se odi ade ni bo me na me hu edian na me si Jesus nti che se ye de be kume na me ni na epre sa na che se megie no so me minim de na me ntimi hu me kura na me minim na esi me hu me nyina esi nti me ti se ketwa we atie mu otie mu na che se me sanya hoden foforo bi na me ni na epre so na me dwane ko she kitchen ho no nsusu na okoto ame ho e wa na nkole yi adi esu di mechi se dada mpa chojai o mia me che se na me force na me bie don na me timidi epie ko habonte me pacha we awre ho pa o se wo ba won na tena na won na wo adie de besie na obeka se me de woma bo ni tire makuno che se awre ho pa na wo hwe video no a de papa no na mu no aye no ayetan kura too much wo ba yen Facebook no so a video no eda so DLFM 106.9 wo ba so na sa wo futuo bi a wo de be ma awarefo nso ana de atoso na awehosem na chi no ana DLFM amane bofo ene wo mo a ete empotem ho bi edi nkomo wo mo ehunu bie ana wo mo echirem se de akoso no ya pa na awehosem se wo be ma ebetimi eto na mo a ete saa na efutuo ba kwa wo mo de tato ene se mo wo awadiem se wo ye oba se wo ye be ma na se ohunu se wo ho kan ne wonya wo be yi wafra asase so a se ye mpra twio se ya wade o woni ni nyai sa da no afri se awade ye mfa nkɔ heaven efutuo nso apiem emu nsɛm nie pineapple da no onto so be boa wo be ma ya ana ne wo be sa okunu no o sa nyame ama no ankasa achi no wakunu nti for better for worse awade die o kwa hwe na wakoma ni ho a twio asɛm no ano no wo hwe na se wakoma entimi a na watwo ho enti wenu ya wehosam a asi ewo nkran ha eye abeka ewurade Kwadwo Okon media futuo we mafa pa se de ma me ne kan sa na tie media ya na me buban o won se me tie atua o kire mu se ma me ni kunu ye na adwen se nko obeku ni obo no homoden ekokoton ade da bia de sika ba fie bo afie enti minim de ebesi se ba ma oba won ne te so ba fum waduru sempo kra na ewu hia se o de be hye otrim se oba no obedi na wu na wo ku na ye den tire se manya na nkunu ntimi a mekume ho na wo hwe futu na ma me de ma na hu hia pa enti won na mu da hon mo a wahye ya na won na wahye no wo hwe abema na okɔhye dem na se de wasi bi ahye no kra no wu hu no kra se wo kɔhye dem loke na se wo hwie petrol gu wankasa ho na se wo hye wo twagya to mu a sa abra no obi antimi me rescue anu nti wo be hye da na nso no eja ne dumu a ye be ba be fafunu ndi akɔ sa na tie afutuo no na mani asopa wote ho na obi se mpona na motwe sa wale na maware a na hwe se the situation ne kɔ no ba kunya no nyonko no bedi na wu a emfa nye se nyamesom na daachi bia no ebeye unu afiri mu fi ehu hia Yesu kura no Bible say emre so ye se enipa bofo no ebe wona to amenem no Bible so ofa wo montam koi sa wo da twa semre de se unim dada na dai me say National Cathedral no yesi awi a nka Ghana fo be se sem ye Kristo ni pa papa eno na wo twen o afutuoi ebeba me say wo hwe na se be ma ne hawo a jano firim na kɔ wo hwe na se oba no so hawo a jano na nya wasomdwe na wo tena se pa dia sa wade dia me pa cho Joseph wo she America wa dabi obi timi kasa no ahye me kawa no tena ho na wuai hu sa de ba kwa awreho na atete mpo ni se wuwu na wunnim se heaven no kura be kobi so be bre o heaven kwa so a wankasa no wunnim heaven kura de Ghana ni ba bia mpo nko bia ni wotena asia na obi gi wo nkwa firi wonsima wa haw enti no hwe na nkwa yi a aware ni firi mu fi na pa ba bi kɔbɔ ho adwa se be ya obetumi adi wo nkwa na men kire se atete Kwadwo me se nti afutuo ni kakra afutuo ni hia ema no mfa mu aba ema no so mfa mu aba pineapple da no onto so be boa wo be ma ya ana ne wo be sa okunu no o sa nyame ama no ankasa achi no wakunu nti for better for worse awade die o kwa hwe na wakoma ni ho a twio eno no aye ni nyina anansa se opekura nso a asemwe nka fa betu mobile phone so na fa ya ringing tone ka beboa o we dem beboy we bi an download we bi an record na mo fa ntu mobile phone so na mo fa ya ringing tone kama Shegelege yes wo nickname no Shegelege ya nware me bi anu adi me ka Shegelege wonye so no
Shegelege. Young one, me be annuity. No. Umane. I say, di agulo basa. I am waiting. Hey, enti Kwadwo ye de ya carry Yewie. we unya bia no watia so awade bia ni ho ba kunkokum ba ku bia ye de egu awade o kurom ha Atete pa. Kwadwo to aso Ye to akasebo no so ane ye bo e de awura mu ofinfi mantanum. Honom na eye MiPROMO transit bus a efri eye kaneshi ede nani a kire mu oboase dunkwa ozia meka sai eja akwa akotom awo apam junction a eno no ewo finfi mantam a enya asem ketwa kra na pasi nya fam tete bus de mu e kire mu a emra mo nam a mo ben eye apam junction twa mu kakra pe eno mo hu se wisien kakra bi ahase efri bus ne mu ba na so no mu se bia ya zo so no kra na sai da bi na se wisien bi ena nam chenchan to manfa nya asem na no ati emra mo kwara mo hu se da bi wisien na fi de aduro no ano ya dom ka cho chenkani se o driver ne ba ya de aduro bo modern se obegina esense ye hu ni se wisie bi ahase efri bus no eto honom na bus driver ni gina ye pe ena mema no mo mu na ne gidigidi pa na ne obi bo no ho modern se ne obi bo modern na wa fa window nim no wa pie sense na lock na se main door na nkasa de na se a lock crack so mu bia enya de a etumi ye bie intimema ni bi na bo modern etumi efa window nim esi form na ne oba pray ya na se door no bie na ne omo no okotese kwadro mirikatrom omo di mirikantente epiepia wono ho afiri bus ne mu nyina efiri ye na no oye odum jadwuma ko no bo modern se na se de asie no bo modern mo akwaso na okodum potem na akokọ boaye na ne endrada enya se ko kokodum eja ni nyina de boaye na odum jadwuma eko no e kire ma se wo hwe bus no ekwen ye fa so mo oja no etumi kọtọ bus ne mu de na se eyade o mususu se eye wi yi bi malijuana na ibi na bus no omba modern de se mu na afin so acid ne nso na ebi sha bus ne ma na kofa sa oja we ya ekọ se ye ni nyina de ban na o chem se dabi ya no ne se na mben Ghana posifo e de na mo ye bus ne lodu ase du ba bi na du eye police eye checkpoint na mo body se ma bus na timi agina ma hwehwemu afa won sense hu hia pa bido na adam kwati kwan etimi ade niam ahodo bi a ehu hia de tu kwan ne santi obetufo sese de etie bia no so muduru ba bia bus no enam na o ma maden se o betimi agina no na ne o ma hwehwemu se be betimi aboa na san kwanhye we yesi ye no ebi entumi enkonkosi bi ma o kasa no odim jadwuma ekofo no enum ensem ni. We are suspecting acid because acid will can. So for now, investigations underway, but we are suspecting acid no can because one car engine compartment. And so says here can obotumetu. The engine compartment is one. For now, we are suspected Indian hemp. Until proving that, I don't know. But oh, you hold a metro mass government vehicle. You be a driver now or to papa do onyim. I'm surprised. To task next time government vehicles be one check items or offer seriously. Sometimes a driver with private car call when you on that now I stop all of a sudden several times was here but my friend that way when but metro mass to carry such items like Indian hemp. Eni awuti ye fire officers amokọ boaye ma wonum edum eye eja eto eye MiPROMO transit bus no emo no se papa na o se waye pepress kra kese ono ankasa no ho krap no kra eno ati ene yese ne yane adesha no mtete eye bus ne mu ni komode mi sam se dia pa de si ye na mo so dia na buhu ye a ekofa eja ne de ba na onum so e kire wonum nsem emo de to bia kase mu fi kanesia ye ba no ye tra apam junction kakra na ehu se musie bi free bus na se ba inside nti lady ba kwa ono ye eyina ohu sa pepe na okache daba se daba ni nyina ti daba ni be park ye na ase adna asha se spodo bus ni mu nti ho na ehu se ama na gate nso lock na yes e free window ni mu na obi ba ko pie na ode nsa be board do mu otumi bie do na ye nyina ye den yes e nti me kwa me nanim kra hwede me nanim na ye ye ko oboase dunkwa bus ye ko oboase dunkwa na ye ba no na ye hwede si ko na kan na traffic kwa aso nti kan dire akra ba ye ba na ehun se e bedu apam no ene ehun se kan hu se be free bye na me so bi a normal ene se bi a e se nti na tama esta se ye we no na gate ni na lock nti me na go free e free kan si form na o be bi eche na e bi pipie ba nyoma de ko ne de ase ni na de ma ni na ash me pa cho yen de ne ye tie nti ehun ya ne se na ye kwa ya hye nti ehun se eja no ede ehun ya ne se epu se sa nti ye sa na o mu ten se driver
aba bibi shonti jante ho no gina enti ogira na me mikita akora na me mo akora enti me de me mo akora no enti gate ni pue na metimi epue enti eno ma nyina ahye akora no de ne baabia empra mom na me kofia na me ye na duro ne mo api me ho soko drivers no omu lodu nyoma mo make sure say omba hwe ne ewom na nipa nkwa ehu hia omu du jare wie ya etietie mu me na ho nyina ahyehye me na ho nyina ahyehye me ti asra wo mada ena de nyame nko a ti apa omu chew omu lodu nyoma na ya omu hwe na omu nwene ye nkwa ho bi why omo ehyehyɛ no ma obi di no ma pa oncha kenhwe acid yamfamfo ba acid yamfamfo bus apasi nyafo na motete metro mass transit bus a efri kanesi ekọ oboase dunkwa onom kwanya nkwanhia no onom enum asem na wote yi ba Kwadwo okon metro mass bus sie bai mesre yewura engineer Donten road safety for said the ombetimi aya ye beyi sa buses no every long journey bia no omunyama yen say buses do metro masses no enfete for long journey transport enfete utimu a wasa asa wote bonsheka Kwadwo so ni bonsheka bus no e defa car bi na e defa aduane tete no enewiase no you see car no botayenti a yewura akofo de ba na eye botaye papa how many years ni akofo free so yemisa say the various metro mass stations udru honmo a ehot se bola car ni bu honmo a etwam a wo beka se bio enwan ana ye defa paint ya mampane akofo de free abrochire bayo said wo de baya ye paint ye Kwadwo why hu see a paint metro mass biem tada na de mi hunu dada park for the bar and the nyamianim no kure ni mi share da hu bia ya painting fufuro na momo no me hunu se empanifo atoto bi mu fufuro bia guma o timi se bi wa 22 and 24 die bi but then no so Kwadwo a number plate number plate ni asesa you that's a nyamo no you because Kwadwo mako empty metro mass wo mu station wo abrepo minim se ne sitie wo be kona bus ya ye lodu ni pagum no Kwadwo we beka se de kofa enchechra Cape Coast Cape Coast or mu station ba ko Cape Coast Kwadwo wudru wona se ka kire se bus we na efa nipa every Cape Coast abankran ya wo ho na se nyanya me na ye odo ananka ka ne ye nyira ye ntimi ntobia eni kwasa nke afro metro mass you see ye besre ye mpanimfo se ye besre wo mo metro mass no Alpha Kurano car ba kupa bia betima fa 74 passengers. Enti sanka nyame amfafie ananka atorente mwesi ya ehona nanka mpenefo betwero brofo amayen. Car no emfete for long journey a munyimfiri long journey. Ni ehunu se efiri agboba ekwa sekere efiri sekere ekwa timota efiri atimota ekopokwase. Na already within the town na long journey there those buses no emfete ayetan ayalacha. Okon onim say minim de enti a eba say adwuma bi a sha ban satitru ene transport no minim de enti last mi hia yololofo bus bi anyamianim ne kure no okon minim say free ntechem na epie say de car na tetia ya de fani pa batena mu no in fact time emre du say kuro na yetimu no ye ba nwuma ye de show bi say won tumi nya okon wansi fom na onya adwuma ne to ne hu ni say obi ani ho ahomete nipa nkwa ne de agro kuro ma say no ena titiri mpo ada transport operators ni bi so crack ahyem bi omode fa nipa okroma ase no okon e ma ya ntwan ya bibi nkosire nipa man kwahwere ono mo nkwa ansa ya kase yehu ya nche saa ne ma no mo ma ye njae me Kwadwo ka ne nya ma ne si kwan so Kwadwo sa me tu kwan na se metro mass nkwa ne ka ekosa akrom ho no ma mefa fom yes mefa fom Kwadwo mefa fom se mefa fom ne ya mefa fom because metro mass no ye Ghana mine mpanifo no ade dance say baby akwakodru no Kwadwo enye roadworthy those cars are not roadworthy and so ye betena see anka nipa 74 nka betia ne say bom na ye de brofo aba pa ye chew ye de brofo apie bekwa abusuam so no mo ya de hye bi kura na ono mo kura mpo na abusuam ni da ono so na de enti car no enti Ghana no enti si ye ni state bus ya na ye den se state bus ni bekum ni panase ni bia na yeden hwe STC kura no STC kura pa we ka se eno po de utena mu a serenity NHS asa ho to kakra kra eno kura na te sen
na metro mass me se kofo de ba ye paint ye wo ho eno ana wo ho no ana wo ho sempi mi ento akase bo no so ye kwa Asante Mantam no Asante Mantam bo ana ye duro na efiti bra wo twedi amponyankro pokwa ame wodi mogatoa eto wo bayam ema abosome nkono epieye ema adekura eda ye funu mu pie montre so a ye friend se Asanteman ewura metra Asante hene wo tumfo se tutu abibio no wanya emfinsha makomako adioson enan 74 years ana Asante hene yewura wapemso krobia awurefri Asante kotoko hene wo tumfo se tutu abibio wadie ewate aseman asase eso na emom sikagwa kofi ne de wobra wotena so no afei ana wanya emfinshia aduonu enum 25 years ewo golden stool no eso na sane ehihye esitie no ehu behia se yewura wopemso wodi saa afahye no na woma ewiase nyina hunu se wobra wofro abanya ese Asante mawura no emfinshia makomako aduonu enum enie enu nti wakoda ho ase ewa sordem na wobra wokasa no sabre na empanifo twetwewuro ani anintini ewo dwumadie no ase afi nso no eye Asanteman Council wo mo nso ekwadwumadie no ebi na no ana Asante man entam kese yewura wopemso wo sa so akofnamu a wo san ekaye ede kire Asanteman Council se ebre bia no a Asanteman ebefre no so medi dwuma ewo sikagwa kofi ho no wo beba no waba bedi na afi nso asamba kwa woka ede akire ewiase ani Asanteman nyina no ene se enkabo mu eyade abako a ebetima akikire wiase ebetima akikire ebibrem na Ghana nso yebetima akikire ni yie pa na dwumadie no a ekoso no empanifo a womo eka biewom na womo ewodi na ya bonti womo nyina no ye tonsa edefre wono mo a ene Asanteman ene hono eye ni kapa na gamanche eye ken taki teku churu a wotoso emienu yewura wapemso tonsa defre no a yewura eye gamanche wo free Enquires ede animonyam ekota ekire bie ewa Asantemam sadanso ana Asante Mampon ehene nso ekobi Asante Gaben man hene eye da sebre wotuo serebo a wono wosan ye Council of State Chairman wono so wokobi empanifo ahodo ana founder leader ede ema movement for change yera eye Alan Kwadwo Kyerematen wono so wokoi Asante Mantam so afo Simon Oseman sanso ekoi wopani eye Sam Jonah ekobi ana former first lady eye Nana Kunadu Ajima Rollins ene afofraka ana wamo ekoye na dwumadie na se no wo ba ye Facebook no so a yewura wopemso ana woda so a wokasa yi na ne nkasa yemu na wo kirem se eba se asam kase betonanim na yesi yewura wonfa se bio ni nyansa ne nim die emu asasam no a wo sisika entimi nto na adwen sika entimi nto ni muduro sika entimi ento na nimonyam enu nti no wo ka de akire Ghana fo nyina titire ni Asanteman se munya ni mu arehemu efiri se sa asemu a ebeto nanim na de sese woka ema Ghana asumdwetime ba Ghana ye nyina yetime transe nipa ba ko no eno ana obeka na emom se wobetena se ye mfa sika bi emre no ansana atemu watimi aba no ye wura opemso kire se wono egesa na wodi ne dwuma wode ato Ghana fo nyina anim se asumdwe yade ane bo odan eno nti ebe kwakoto abai wobesre Ghana fo nyina se ye nkambom ade a edi woja ebeba ye nyimfiri akwam sadanso ana manyofo no nso wo mogina asimpie ni apaso ne Ghana fo di nkita ho a wo mo nka ensamo a ede enkabo mu ani empuntu ebeba wo bra yewura Asante mawura wo kasa no emunsem ne afia dioso na yinde ye ka Asante na se ne ye di manyame a ye hunu se mfiti ase no ye se ye mpese me ye mo ade hye ma ye chimo desem e mo menya ne entitimi ye na kina bi ye di manim me ofango na me odi ma de bra wo afia dio no mo emunsem wo mo no wo kasa wo ka ye no de ni nyinara me hunu bi twatu so nyina ma hunu ni mo na so ye kam atene nyina na so mama na anya asem ye me ma ne ye masem ne no krem ko me da nyame aso so mama hwe ni pe ni mo nka asem e mo hye mu na me fa no krem ko a za ba bi odi ma tren sigadwa no awu sika mama ntibi hia wu sika obia ni wo fie dio nunum ni ame ba ye ko timi agira ba bi akasa wa brebi aska me nka asem ma obia ni wi aso obetimi aka se fie dio no mesa ne wapa mani fesika wode ma
Ninya me cash already nyam. Ye be ya wo be say jamachi amedwuma odi ahyem sa na metumi ato aso. Ye me rene enkoso nyam nyansa ne akokodro na ye nyinara enkamom Ghana man asantima enkamom ye nyema Ghana man ye mai. Me from de wo se me ye bia me ye nyame adaromenti. Ye ne aka so ye nyina ye kamom ne aso ye nye from bia ye. 6.9 Enti ani ayeti yei eye asantemai wura krobia wura fra asante kotoko hene otumfo wo sei etutu abebiewu ana woda Facebook no so a kire se empenfo koye pa na wohwe ye wura eye ne ho kani eye Lady Julia utim say yes ahofe e wo ho ampa Kwadwo ohwe maame no ani mfia kwani mu na so ne ho ofe papa Lady Julia tete no sede na omote na ombo omobra fa na ntse ye ne ye de ya wow ono atena ase ya na ohwe na Nyankopon ama no ho anya fe na ono asiesie no ho no enche na omankasa ahyase atwintwa nti maame no wahwe ne ho suye yes ho ofe pa wahwe ne ho suye eno so bebo anti we ya disua de ma ye nuanom ma me wo fa asefo mo sebe o mokọ hihye mfidiem ne ade no mo o animanim de obaye fefefe ba chire no because Kwadwo sa ohwe Lady Julia obekasa abayiwa hwe ne ho suye chese shen saboyiwa yeah wahene yire ho ofe na wahene se otumufo ba bia ne dibre no ne ba bia wote na nkaso no ko ame ne ho anya fekura mpo anka be haden oh yes himpo yo wahene yire no kana ha nyina nsa otumufo wahene bia ne ho a wachen ne kuruma sa ho na kuruma de wahene ben na botre me wa botre de ba ya botre Kwadwo Pentecost no wajai minyae Christos mdwenka oh enka ye nyina praising hallelujah mo enti yato akase bo no eso na yato akase bo no eso a yewura wapem so akasa wie yepe ana senior pastor Reverend Dr. George Kote Nikwe wono nso wagina kasemu no enim na wakasa na wotirem se yewura won kwaso. We have met here today to thank the Almighty God for the life and reign of an extraordinary King who, without doubt, has done everything to emulate the life and works of our Lord and Savior, Jesus Christ. He stands tall among leaders across our nation and beyond by his exemplary leadership in the areas of integrity, discipline, peace, reconciliation, education, health, community development, and the preservation of the traditions of the Asante Kingdom. Why am I saying you are an extraordinary leader? By the wisdom God has given you, you have brought to an end the long-standing land and succession disputes within Asanteman, and therefore giving wheels to peace and development in our country. Enti ayati ye nso aye senior pastor Reverend Dr. George Kote Nikwe wono aye sofopani a wono so ade ani monyam kopie mu odwumade no ase wobra na wopem so nimfinhia aduoso enan ewasase so ene nimfinhia aduonu enum ewosikadwa kofi eso na womo ehye ho fa na omoda ho ase no emusem ana woteye no ye to akase bo no so na egusua ewasante mantanum na honum na Asante mantam suafo eye Simon osai mansa akasa ede to Ghana fo nyira ndem so to srada so my Ghana na yetimo no ye mamra enya adwuma power man mu sense watete no nampa no de na nusu ehunu bi kiremu a o my Ghana se koba se eja to ba bia na odumja adwuma yekuo no ekwa kodum ne pe na temamufo no yasesa abo ede ahya tayem ne yetete wo no ne ye do mo mpamro saa na etata bi ni maso mokuro ma papa yi kiremu a saa na mo na Ghana fo otuo no enya de etumi hye eye odumja adwuma yekuo no nkran momutumba maden eya adwumade ne senti saa na mo ate saa no Ghana fo nyina etwa ho mfamfiri na koba ne saa de a ntumi moa emodumja adwuma yekuo no ntumi nya adwumaden saa de Ghana fo ehwe omani mu no okata na osa kire mu so Ghana ma dodo na abehu na akwafa tetefo no ofre odumja adwuma yekuo yi obefra o license ne saa fra na pakọ pema nimre ewe mo no ngase nim se eje biara enya de ato ne fie o se were mu nyina ya na mo bia Ghana fo otua eha adwen papa obeho na ya fre na matumatu ka na na ma beduru mpotemba bia wo ohu ebeduru wo pe na je bia to honom na ese fuwa no asekwa o kiremu a saa na moto we nyina ya adwumadie bia Ghana fo di a
enya de betimi aboa ma oye odumgya adwumakuo no dwumadi a wono mu die no e betimi abo ne senti Ghana fo nyina ntwe wo mfa mfisa na mo tu a wono matu ne ntumi moa na Ghana odumgya adwumayekuo no modembo ene adwumade a wo ye no wo betimi aye na nyama etimi akoyi ode nsem wo nyina de tudwa e ma ya odumgya adwumayekuo no mfiri hia na agese wono mo eni agese mo shafa na okopi ase ne ode nsem wo nyina ede etudwa na mla okasa no nanum ensem enie ejebia nto baabia ohu security adibia na wafa ne phone no afre esa na destruction e bia time awo frɛ na wa engage line no e bia na fire so ato baabia e was quickly wo mkoko yadwuma ho nje besre obi ase se wuni complain bia efagya ho na security adibia ho a wo mfrɛfrɛ line no sa wo ye sa na wo ma delay wo ma genuine callers a wo hiamwa no wo mo a so wo frɛ odunjafo so wo baabi medunja no mo kɔ na bia wo ma delay kakra bia wo se no mo to abo ne ade ebro wo mo ebi kura timi say fire tender no besre say obi an twe ne ho emfiri sa ade no ho eni a wuti ye eye Asante Mantam soafo Simon Osei Mensa eno ati na Asante Regional Fire Commander Assistant Chief Officer Fire Officer Henry Fatai Jiwa ono so kiremu a sa amfinhia na kase a wono madie na yade a eso eni yipa na osan kase kiremu a odumda adwumayekuo no eka aban nyuma kase ahodo a wonom eboban agiba wo man Ghana mu na ene titiru ne asomdwe etumi ekoso de ma o man Ghana na wo kase na wosan kirem se eho hia pa wo hwa ahobambo kase a wonom de ma Ghana fo titiru ene wonom a omokɔ ensuyire mu na afinsu wonom adodo na ejatum toto wonom afiafie ene wonom nyuma ma mbo adwumaden eboa pa ne senti sa na mo kase a wonom atuo no beboa pa de Ghana fo nyina enta no machi na se be ya betumi aboa na dwumadi ahodo wo mudi eno so mpa o mo so man Ghana na ma betumi akoye de ma Ghana ma nyina no so nanum ensem enie. This year's celebration, Fire Service Worldwide is a noble institution, and Ghana National Fire Service is not an exception. We ensure safety of lives and property by combating all the undesired fires and providing rescue services for whoever may be trapped in confined spaces, heights, flood, etc., to even the peril of our lives. Ghana National Fire Service plays a critical role in the national security architecture by ensuring the safety of our communities and environment, and assist our sister security services in maintaining internal security of the nation. This is more profound during national elections and other national security assignments. As part of United Nations Sustainable Development Goal 13, which enjoins countries to take action and combat climate change and its impacts, Ghana National Fire Service is playing this critical role in ensuring the reduction of climate change by preventing and managing wildfires. Enia wuti ye Asante Regional Fire Commander Assistant Chief Fire Officer Henry Fatai Jiwa. Na yentu akase bono so na yenkan Ghana fo nso adwenkyere ne kakra e wo Facebook no eso na kwaso afa wadwenkyere ene wo comment no ebra yen e wo Facebook no ase DLFM 106.9 na ya ousu ano se DLFM kase bo in fact ejetu ato pa ne mo de sano manamo a enya asam kotoa ana piaga wodi free achem asafo ana wase news no eye fantastic pa wase in fact kasebo no mode ana yawo kantata wase woka de akere Ghana fo nyina se ebere so na se electoral commission ebie nkrata mutu ho se obi amra meje eye ne voters ID card no a momfa mo hwehjem na mo nko register na ukita voters ID card no a ana 2024 ultimate aba enye de obetro ne so beka no ha ahare de ma ye de ten wa ha if say yaw amanyesem no emwa na emwa menso emwa Ghana fo me da se na eye Laura Melo Mills Brown ewurade mo jejimi o Kwadwo okon edin bi ho mo ase minidi ya na mempese me bo so hu say akwankyere na ye de ye hu hye mu de nti no haye edin bi say na haye pa baba wie na say koma de wo kire se enya sem kuma o Laura Melo Mills Brown. Wow. Ba for din. Adai. Ale ko fitela wo fa se ana. Yakeka? O mo de ana o mo take tedin akese. Yakeka Kwadwo yakeka. Enya nwanwa. Yakeka. Na wode aba no se Nyankopon wo moaye yo, Nyankopon moaye na wani yankwa pa na. Aware boni se de wonko bi da. Na wo ka de akere Ghana fo nyina se wo kwa aware boni na se emoa wo asa wo yo ba twuti film. Se wo ye be ma twuti film fre se ebusuan obi anfo so obi aso obi anko ware ya na yeko enu ntise nyen so a ye ya yensan tweti emfiri mu
a foot away dear a mamma him amu Laura mu Anna my mom be Linda was it good afternoon Wafa. I have lost my job because Oko men kind of what the buy any sir assembly ma oh there be so no nyaya or the year into the other baby kind no my men kind was it good afternoon Wafa. I have lost my job because of global people are living in Ghana. This government, why? So, Okogyeabour and Nhyiraba Kwadwo Sammy, you people have to be sending me. Okay, I say, Abi, you know the number that. Minimo. Me akura minim the number akura mi unim no baby. What she ana pa minim no da. Oh, menene shadan shia. Eyebeye. Entintan so ana ya na. Eyebeye. Me kura menti de din kura da. Eyebeye. Asama wo kan wote ha de. Oh, da me do mic ni nti anko. Me do mic no. Waso be wase say global for na Africa na ha. Ano wase adwuma na global for na gu no kroma nti na adwuma na asen. And yet, me pebe a judgment day to be a man. I'm forward your kafra. Kafra, a bit too one among the working. Me me contact Stone Boy in the Shatawale, when I'm pet, Quincy Bina, catch on say, who is sign Coffee Taylor home? Coffee Taylor is a carrier, bra. Or what that's all. Oh, what that's so. Now, Juliet Jewa, it did with your boy. Juliet Jewa, and I see DLFM news. No size. I know I am the cook room to say, we have a castle or jam, dear. Say, I know, Anna, was I am very sad, pa, and very, very sad. Some marriages, what shall I really be? Mercy, Lord. That's what I wanted. My mom don't have a castle or dance, so I'm worried. And now I want to dance on what I say, bet to me, sir. It's a warrior day. Yes, I know. You say, I'm one. There be no one. I can't shake a leg of Busiano. As I said, I don't know. Yeah. Obeka home. Derek Ayete was who take us a bono, as I hear life for pa. Ewo nkrakan ewo poye mantemu. And was see good afternoon. Ya Joso. Kofi Parliament. And was see will take us a bono. Eddie Free Agona Bobikuma. And was said the best news and the super authentic news. DLFM Kasiebo. Where your friend are German sem. Mo me ento aka se bono so ye to aka se bono so ana ye ko Pristia Huni Valley kropono emu ewo wo my Ghana atoye mantemu a ni kuro ba ko anansan eho asem aba pa eye apiete na wotwe mu no ana Minister for Lands and Natural Resources Yera Samuel Abujanapo ene aba no ye nhyehyeye se apiete kuro fufura akekere dia ma omanfo no ye bekwa akwa bia no ye bia no ewie no na akwese awia fufuo se bi empanese eche wadro mu a aya na ehia nkwanhia na nwumre ana apieti manfo nde batu dwakire mu se wo mo nya sure se saada no a aba na sia ma wo mo no wono mbekwa akwakotenam na enye se bi a eda no wo mo mpewu na emom enyema ba ku mienu miensa bi wo no mu a empanifo amfa ntoto na akwa mu a atorenta mu a esi ye ma kro ne boye no anhwa ebi besan ababiem sanse mu ato montre so no ana wo manfo ne echirem se wo matete ese eye minister for information eye Fatima to Abubakar wakwa PM e wakasafidie bi so na ne nsem a odi tu dware nyina kwa ase ensem a eye apietifo ne kan wo mani so ade ene ade eno na omanfo na sa back we na kwa ase Terminator part 4 was say I will be back wo manfo ne nsem mo kan nyina no ene se ase eye minister ne nchirechire mo no wo ye age omanfo na ano esibone efri se nyesa na wo mo ka wo mo enka se dan no wo mo ni enso na emom de enti a wo mo ka ene se edan no enema hodo bi wo no ma sesa nkom de wurawura dan no na nkaja etimi ye complete wo no ekire mu a lighting system enhye dan ye complete edan no ankasa kura no ba bi wo no mu a ase ba bi ye uncompleted ba bi wo no mu a ase aboso ase emoso we nyina no eye enema hodo bi a entimi ma omanfo na ekwakotena mo no wo mo ahoto betimi aba enu ntino mba abonten beka se dan no wo mo emeye ni yie na emo wo mo ankasa dan no wo mo empe wo mo kire mu a na ensuo no mpo ampanifo aka se ye de aba edan no mo no ensuo no enya dwuma
water system no enya dwuma sada nso ana akwan hodo se dom si ya no nso no enya de se betimi aboa ama wo manfo no atimi atena mu ama ahoto atimi aba efre se eya atorentem ana ma akuro no ememye enu nti se mpanifo aye hyehye se mo be ekuro fufura ma wo a anka mo ma bibia ne na akwam sense ebie nipa amakotena da no biem na wo ha hodo nso atimi aba enu nti wo mu kire mu a na apiete eya reconstruction and implementation team no wo mo hwese ne ma hodo bia no a akase wo mo de behwe na kuro no ne tichire atima konkane no wo mo efengu akwam Kingsford Philip Amponsa wono ana apieti community pressure group no wedi wo manim a wone samtrofo di nkomo na wo kirem se wo mo enkwada num kopem bra emperefo ebewie bibia wo ho firi se eda no enema hudo bi wo hono mo a entuto yie enu nti se wono mo ebetena edan a eye uncompleted mu ba bi wo hono mo mpo a yese do no yesisi nwieye empoma ye nwieye ni nyina no nyade wo betima kwakwatenam enu nti eno how and how wo mo na emom wo mo enkase wo mo empe wei ene ensem a wo mo ade abeto montre so a wo mo kirekire mu ama yeso kase boyi yesamu ade amatiefo yankoso enyina atwema ntem hono mo awa piete na hono mo a ena dan fofa na dan kwa kufuado ebo maden ekosisi yede ma wono mo no ensema efiri oba ena afi eye information minister abanya pound foforo Fatima tu Abubakar ma me ekire mu a ensema wodo ho mtete tempotem hono mo keka kan yamianim nukure ni okase so na ni a na obo akra ma me ekire mu a odi ya papa sa aban asha eye apia tempotem wofo nyina bo se omu fie agesa omankase bebia omote na agese atoyente masi na ho kase yente sa akoba na sa aban hu mobo no wankase akosi dan ma akoma 124 dia ma se ne montenam na maninje a mo keka hu sem bebre na o se dabi sa de na wono mo ye no eye ne ya papa esense obu okro betimi ahyebo na nso bo se na obehye no enya de obedi so na dan kwa kufu ad Ghana man pani de bo se a o se wodi su pepe de amamo na mo pa mo ha pa ne san ya wenti no atuma kasakasa ne senti sanso mo keka no se nsem ide enye na bodwo so kura wakase na wakire mu so eyade aba ne guso na afin so oswafo a etise ohwefu magudie ene akwaye so egusu ebu adwumaden sa dan yahodo aka se omeba moden asiese de ma wono no omu gusu ya adwumaden se no so mbeboa na wono msa atimi aka ne senti wono mo kasa akakan nsem bebrebe na adefa adwumaden abanya bɔ no ho titi ni apiate tese community a wo se awon foforo ofefe no omunya aka esense abane gusu bebo adwumaden na wata wono machi se be beboa na wono ma wonsa entumi ka wono modan no wono msa etimi aka okasa no emunsem enie enkofo apomuden ene o masetena mu yedie e wa afiase no opre na wei ena asem si ye no ade tun o mampanyin abedi akire kopie mu na okase o mo se o mampanyin na adoda nko akufo ado ene aban na sigina ese ekuro no yensansi no kokoro ma ade hye wo na wa wo ni Ghana o mampanyin abedi akire kan ye no edi mu so dadi o mu ntimi nya ema so ensida o we ya abosire mu ka we ya politics o mo kan bi keke o ahakra ya NDC nso mbeka so mo nye ni na nkofo kan bi na so o mampanyin abada ye nti no na nya politics na bi no ho na eye na da na kuma so se eni a wuti ye eye oswafo a ohwe Ghana manebo eso Fatima tu Abubakar yentu akase ebo no so nko ye limu ana ye ko epoye mantamo na epoye mantamo enfie kakra atwa munie no na oba apani a wesi mampani ekufu ado anamu ese municipal chief executive ewo ho eye Victoria Edu na enso mene okase mampani ekufu ado wa hotri wagini tumi efrenensam na enso ne nyira mu ne se bimpane se eyi asansa wakwatu a wode na chiri eja akromanti mene wo ekasai mampani ekufu ado abo maame a ne din ebe Joyce adwoa ejewa edin se wono wonkwankoye MCE foforo ewo eye Birim Central Kuropono emu ewo epoye mantamo na sansem we nyina no ebeto odwa na se bimpane se akokɔ bedie woni made kye kura nso a wotie edi free woni anu nti Honorable Martin Eje Mensa Kosa a wono wosi mampani ekufu ado anamu ewo ye local government ministry hono se wosoafo no ana ode sansem we nyina eto odwa enkrata wode apie montre so se yen kantre Ghana fo nyina ese Victoria Edu anu ye MCE ewo ye Birim Central ewo poye mantamo no mene okase mampani ekufu ado wagine tumi efrensem ede maame a ne din ede Joyce adwoa ejewa akwakosi nanem na mampani ekufu ado ede toda ekire mu se eye regional minister ana afenso no eye regional executive regional electoral commission womo enkambom na womo enya hihye se ne beya assembly members said yamra ne hye womo se yebu obidi so nkoye MC a
ɛsɛ assembly members and ekɔkɔ salai na wɔn ɛkɔyɛ confirmation si ɛbɛgyina to musia nyine ntum no mampani akufo ado ɛhwɛ ne mo sɛ regional minister ana afei nso no electoral commission mpanimfoɔ a wɔn ɛwɔ apoe mantam betima ka ba kyerɛ mu ɛsɛ entampe homa na maame si ɛbɛgyina to mu si nyine ntum deɛ yɛwɔ no ɛbrada ɛbrepam bibia nso si a etiefo yi yɛbɛsa de mu nsɛm abrɛmo yɛtoa kasebɔ no ɛso a na yɛbɔ ɛde awura yisi adwumakuo na so ɛyɛ mekyerɛ electoral commission ɛna chairperson de ma wɔnom ɛyɛ Jane Mensa ma me akasa afrensem twerɛfoɔ de ato wɔnom so ɔmo nkama Ghanafoɔ nyinaa NTB sɛ afi nso abato ahoma no mabiam dwata de ato wɔnom sɛ Ghanafoɔ nyinaa mo afi na manya mfinhyia na edun wɔtwere mo mmerɛ na makyerɛ mu din sɛ betimi am makwanya na mfimpim na donu na abato abato mu 2024 elections no mo so betimi anya kwanya akɔto aba ne bi na enadua ya mekyerɛ ya 7th May we ya na abato ahoma no mabie de ato wɔnom ɛbɛkɔ so da hɔ no ma akɔpem ɛyɛ 27th May 2024 ansa na abato ahoma no wɔn atumi atom ɛna ɔkasa na ɔkyerɛm so ɛyade a wɔn ani da som sɛ o Ghana fo dodo na betumi abɛtwerɛ wɔn den sɛ betumi aboa na Ghana emfimpim be na do ne abato abɛtuo no amanfo no ma no ɔmfo ma no nka no kwase bɛto aba na mmom no wɔn betumi abɛtwerɛ wɔn den sɛ betumi aboa na wɔn akwanya na wɔn atumi akɔto aba ne bi ɔkasa na ɔkyerɛm so ɛho behia so abɛtwerɛ wudi abɛtumi anya voter ID card anase Ghana card no fa bi kita on bomade na fa bi efekura eno betumi ma akwanya ma abato ɛbɛto no fimpim na do ne abato mu no watumi akɔto aba ne bi enti me na ɔkasa no nanum ensɛm no enie. We are trying hard to, we've made arrangements to ensure that we don't have challenges because of doom. So what we've done is to have all our district officers rent generators, so that in the event where there's doom, so that can kick in. However, should there be the unexpected, we would switch on to the offline, and by offline it means that the voters will be registered and their details will be put on a pen drive. Eni awuti ye eye chairperson na de my electoral commission Jay Mansa eno ati eno asa kire mu so abato no man hyehyɛ bebre na mama ogoto atwere mu din no o kwa abomaden sɛ won kofa kwati kwan titiri unim sɛ onya Ghana ni amesra wensi wobi ɔse wusi hɔ a positive bɛkye won so anim sɛ emfie no nya nnu emro emfie du nwɔtwe na sɛ wonu mfie no wɔtwe no nkɔtwere wo din ayɛ sa mpanifo betimi akyew positive bɛyɛ krado baabi a ɔmɛtwetwe din nya ne senti hwɛ ho ye wan kofa na da kwan bi so ankopiem ɛwɔ hɔnom. We have today held extensive discussion with the National Election Security Task Force under the leadership of the Inspector General of Police. We have provided them with the locations of the registration centers and the movement plans of our mobile teams. We have also informed them about our concerns, particularly relating to minors, that is underage voters, attempting to access our voters' registers. We are confident that our law enforcement officers will assist us by preventing minors and foreigners from accessing the register. The photographs and images of minors in the queue during our last voters' registration exercise was quite disappointing. We would like to call on those who bus minors and foreigners to the centers to desist from so doing. We would also like to call on you, our media partners, to help us to bring these persons who bus minors and foreigners to our centers to light. As the watchdogs of our democracy, we trust that we can count on you. Eni awuti ye chairperson Edema Electoral Commission Jane Mensa. Ewia pram tobreka sebo ana ewia yesi enkonya ye kenkan ye di efri enkra pompode mantam obofotene baako atifie po ya toye ene anafo wobia edi ayaw ewo Ghana ha no DLFM 106.9 woba ye Facebook no eso a kasebo no nyina eda ho nti wobetimi ahwe bisada so ana ye social media handles ni nyina no kasebo no eda so na okoye ntenta kase no eso a eye dlfmonline.com ebra so ese ye bu lichi bu mfumpa ne ekọ agoprama so na ye ko bu jambales kakra apakai GH fentem from wode agoprama so nsam eba apakan se bibia hye ye de nyame adom bibia hye ye na wadidi o da bi menyan didi ye se danes chemishes na metwen no eni hwe nse wo yem ena oni Kofi Taylor mate memeduane afono mo mate ya dan ye ho aba apakan is on standby. The Yale News.
Ebusia Mayanda Okogyeabour ene Nhyiraba sise na wie no omode kasebo mu hwam ede abedan emre wie du sa gudie mu nsama wa kasebo so na wie yetna sene yede bedan na hu ne ko ene ne ba ewa gudie mu nsampi na egu yampro so a yede ba ne editie se wote no era ya boaboa no a yede ba Ghana de wa and of course nkrofon cross de latest any exclusives no ne nyina kitayen wa yede ba ebusia me amede nsam na ba dia so no Yesu aro de share apakan GH the blessed king tentem so no mensi fam na mention nsem na sem fam fifie fam audia mention se emfamfi athletics na endro na mede beto wanim se ukopiem e Bahamas ho na world relay no ekoso na nyame ncha de Ghana emema no 4x100 meters team no o matumi qualify Paris 2024 Olympic game no mbeko na o makwa compete na brand friend Joseph Paul Amwa oya sprinter Edema Ghana no wakasa o si ne o matumi de Ghana qualify akwako piemu e Paris no emre wie du se ende uyi relay team no edifiwa individually no obi ti se onu Joseph Paul Amwa Benjamin Azameti no ende no omonsu individually no etimi compete no mutumi qualify ekopiemu o Paris Olympic Games na se entinde a relay team no qualify no omu focus ni nya se individually no athlete bi abetumi qualify na wakwakopiemu e Paris Olympic Games na se a ebusuan yede wonsam ede ato anim ende ewe na yemfi athletics there yemfa ye nchemu wa Ghana mrantie se akan e nkrofon kroso na okopiem e England championship no ma ye wa brantie bi wo ne mmore dana di no e wo so ye pa ye friend Abdul Isaaku Fatao osina kan de maboboku a ye friend Leicester City e England championship no na this is a mmore wa brantie adana di no e wo so ye pa in the championship no for boboku e friend Leicester City no about 40 games e share 6 goals e 13 assists e involve no in 19 goals in 40 games and am so ma mmore ba wadana di aboa Leicester City momentuma qualify Ediaba English Premier League no empene for team of the season in the championship no omodi Isaku Fatao din dia kanwa yede wonsam ede atuanim na CK Akono former coach Edema Hatofok eni Kumasi Asante Kotoko watu two teams ne fo se mrewedu se omokosan players ombenya abotre na omahwehwe player ni ye player we ayede ne be ebeboa emwa na omojai se yehu se player bi ebobo na wahye 1-2 goals bi ane akofa no ede na ba kotoko ne has ne mrewedu se sadia no etu ebetwa we ni afutu sama CK Akono ede ama has ene kotoko a yede wonsam ede ma coach Pakwesi Fabian coach ede ma Legon Cities na nanse ya ena bobo kwa ye friend Kumasi Asante Kotoko eche ne bon e kamienu a wantumi ante e Ghana Premier League no asembra game ne ba so no na Crawford do na no efi se na Kotoko nanse nyama enkoye mfama no nka Legon Cities ebetumi akwahye Kotoko no se da bi Kotoko de awon ne kobo a se form ne nya kra na untumi nka se me kwahye Kotoko enti ono de ne okache obi ane se one Kotoko kobo a untumi enright om of we ene nsema coach Pakwesi Fabian ede atudwa yedi amao Abdul Razak aka Golden Boy former player kum coach ede ma Kotoko no sit down gamer okwahwe Kotoko ene Legon Cities no Kotoko mode mono de na wosru na mum no ade abakwa wanwu Kotoko team no ene se goal scoring no problem say going forward in the team no etumi eye adwuma we ni nsema Abdul Razak the Golden Boy ede atudwa ede afani team Kotoko wa yedi amao yempiem brekum Chelsea akache defender ye friend yaw dakwa na nyame adomo chan kopiem baby ana brekuma ampaye bedwa Heart of Folk coach former coach Samuel Buadu na ni ede aboani na no na abrantia ye friend yaw dakwa edi atudwa se game na bobo kwa free brekum Chelsea ene Heart of Folk ekwakobo no ochna speti wa ye friend Heart of Folk kwambia so no betwimeko edi aye Heart of Folk na nkunimdie no akọ edi amabobo kwa ye friend brekum Chelsea na brand ye friend yaw dakwa etwa ne nsem so no ena ye bisa se na league no brekum Chelsea mbetuma ana o se ohwe points gaba edam between new league league no
aya Samates ere brekum Chelsea na gab no emuwa games na aka nso extra enti league no se brekum Chelsea beje de bia na ntumi anya possible enti ono de ohwemu ehun se bobo kwa FM Samates likely so mbetumi age league no afi ere asiom na so a yede wonsam ede atu ani Mr. Wilson Atta Ghana FA Cup no committee chairman wakasa osi afi FA Cup final no ebekoso ewo University of Ghana Sports Stadium eho afi FA Cup no final no ebekoso wa yede wonsam ede atu ani na Dream Sesi ewo abrante bi ne monemo eso ani bruta your friend Abdul Aziz Isa teams awodo na na epe no ende obenya Bayer for Liverpool in Germany Sporting CP Portugal Newcastle England and Nottingham Forest no nyina no England no mo pa brand and yet and it's a this is a team wire ready so pa brand no price tag no $1.5 million odeba na wabe for brand friend Abdul Aziz Isa na ode no continue ba and it's a this so say the omenya set price tag area ma brand your friend Abdul Aziz Isa $1.5 million ye the one some area to him na in the David Moyes manager area West Ham United bobo kono in the Western Force in the Dumedie no season kwa bi on fan to on ko ne ayete and it's a Julian Lopetegui na baba new manager season kwa wi area ma bobo kwa your friend West Ham United area won some area to him na yeah sorry so no endro kopie mu ewa amanonia games bi eto dwa result say that here wo English Premier League ne endro wo Selhurst Park no enka Crystal Palace omu kuma you for omu chi omu bomeka pole and 9 Man U entumi ante wo sianum ewo Italy no Salernitana etna fie ma Atalanta kobo meka mienu amo timu ba ko sanso na Udinese etna fie ene Napoli ekoti obi a hyene yonko eka ba ko wo France no Leo etna fie ema Lyon ekobo na eka pole and 9 ema ni timu miensa nyame adoma nne ebo anwumre no nso wo Parc des Princes of France referee Daniele Osato of Italy ene ekwa UEFA Champions League semi-final second leg na ebekoso Paris Saint-Germain etna fie normally Borussia Dortmund e dia boni first leg no Dortmund etna fie che PSG kabakwa o mentment in the second leg no Dortmund ebe qualify ana PSG ebe comeback no ma qualify mbre ene nkrabia na ebe chebusu anyina we so na gudie mu nsama ye boabo no e de bramo no ye mfansi mi amede nsama ne ba dia meje so na ya Yesu ano de share Ocran Nhyiraba the blessed Sammy de Okogyeabour Nhyiraba e property ne ye de kasebo no esi over to you Okogyeabour Abakan meda sepa na ebusua yenyina we so na ensema hodo a ebobo ano ede beso mo se wo premto breka sebo ne yemu ne kom sei epon anwumre no nsia ye besa aba Kofitela anade yan ekọ Facebook no eso ma onye bihwe ye kire wadwen mo sadanso na Ghana ni a o ma ye kwanse emra beso mo no so ye da se akenkanfo mienu edia mejeso eye Gangster Katia Mitenkura Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy bi yada mo nyina se awia yi ama mo nyina mo anitia ogyen oboja DL News.